Abusia from Mama Kwaba eba Susan Media Torso. And also da for fra Unyankopon e de achen. And ya ba bedu dwan kwanta. Ai. Said ye sinanti kro ni mo no. Ye behwe kro no so efri esro. Abesi form are said ye ekro no esi ye fe. Na esi ya kese efa. Eno nti mon ka me ho. Nia mu ye ni akon ho man hwe said ye ekro dwan kwanta ya ti de ni atene nka no. Esi tie. Ejidamase.